Ya ma kwa ba no so aba pa nsema dumie no pense mu bre na eduro no ansa na no ye beko akofa eye na me wo ho e de abrawo na obe join ye won pense mu ana na ya brefo mu Facebook Instagram ya e wo ho sa na wo hwehwe me e wo Instagram me creative fry Badwam Queen e no so betimi e de won sem de afa ho de beko bi koso bia no ye bedi ho nkomo na afa yetumi a kire ya dwen de afa ho enei enkoma ebedie won pense mu asa yafa na me ho e de abrewo eye ora maami otiko afisa jaba ene bugiri na abonsensem yada ye MPP fo atena so enura ho eye apology letter apie mountain MPP fo so reprimand omde amano ni nyina no yebedi ho nkomo NDC wo mo se bugiri na abonsensem ne de nya de a wo mbema na akwakoda wo mo hwehwem sanse de waka na no de we nya slip of tongue na Supreme Court so ne ye Chief Justice why any de bema no ye ne eye mpanimfo me ne Yera John Boadu acting general secretary ne Theophilus Secretary former member of parliament Abenkuma Central ye ne omie ne de ebedi nkomo ne mom ye akofa na me ho de abrawo wo mo aso yase ne de na me ho de brewo Gideon Hena Herbal Center ene waso kwa awade na wo emisem na ebe wi ase na nipa no odob na da ya de abidwo na wo heda mo adwuma papa bia na awade na wo hwe kwan se gya be mai wo be ma wo mpasu na mpa ntumi nsu papa na wakan ceiling toto papa so oba ubu nsa eheda nko yie papa osisimu na eha wo anampo be ma yi na obe ma rashes egu ho abomode a kope wo munura omde aba e friend ominti mini mixture na afa kanda mix nimienu na aka bo mo betimi ade abo awo na tu yade edi efri ho ede ama ohwe bi na eton wo se chronic waist pain malaria fever de ade a ope gidu malamix betimi abo awo yie was in crying case work benya bi na opiem okumase happy dark and afa Colinac Misty Danny Herbal and a KNG Herbal and Nisi Herbal ho nyina no obenya nre bi etumi ato from 0242 104288 0242 104288 omadaroma and ye de na me ho brewo ye hwe koba ye de enkoba hyeso Emfie bibria etwam eyade akokomafo ne nanomafo entokwa emu oden ewo wontem edie ene kofa bai eya konfem dia akoye se entawantawa ewo etifidui ene enyade a eyade fofo dia ama ade aye asema eti akoma na aye asemhia ne se wontamunyu ewo etifidu no ene ababe piem ewo enkranpumpuni mantamu a eno nso ama ne homres enipa wote agbogloshi market a yeta freno old fadama no nipa dodo na eye won a wofi etifido Konkombes and Dagombes clash again at Agbogloshi with many people injured. The violent clashes erupted at the Yam Market in Accra over an alleged phone theft case. Nanka asomdwe wo ho nanso beye bosumini entakwabrani bi ama ne humini so a eno ababeda dagombafo eni kokomafo ntema na kire se asomdwe a eni atifidu no ama ne humini so enam so ema nipa mienu ehwere won kwa ena dodo no anso epreprai yeni owura baako a ne ho etoche ma ohwere ne nkwa ewo ntokwabrani mu ewo fa edi nkomo yentie sede usi chechiri the friend yaja etwa na etisi akiri won mu no ntokobiasi won am say o say kwadidi na say metia na say ednaba wawu aja ni ne ba te won no pankasa oyobi a wo din so nya say asam yetunu kura na ma fo pi nim no ha yisi ajima na wo yanti na ma ho nim no ti wonyo bi a opi asam onyo bi a we basabasa nsakura wonim num to bi a wo yire awa kola abatime aware bi a wonum sepa abatime aware ntimi ware
Minab Solomon de nyame edi ni ho afofi onyane ti didi mu nanso etuo ekasaye eka ne nan a sabre wepra emodin me wo provision store wo akire wono nti anadwo na meton ade nti maton ade sa base anapa 8 o'clock ena me kwadae nti madasa tama menya ne ye no me nim sa hwi kwaso but na me ko toilet no ena ma pie ena me fa lane no say me kwa ne store wa kwa hwe say dent na no frame nti me kwadro cave bi mu no ena ma ti say tuo ato pine before I realize na me da form nti me so original no ena ma so me na say nti me di me na sit form no anka do be no nti before me come anim bio no ena second bullet no sabaya Emmanuel nso nkrante ekasa ye ma ye de krante edwudwa ne ti a sabre wepra ono nso ene yen eche na kosem dana me meti se ntokonu bae no na nka me kwhwe se me na fofo no wan ne me busuafo no mo ho no anka makoye de makochi mo afri mu se omumla ti me kwa na me de kwasia ntokwa no me kwasia ntokwa no eno ane se ntokomu de apepira agro de ye dan a obi be pra nti emo ana omuba ko femu no wa be twa me sikan ana mo sa tu bo me nan firi wono no me nu so be twa me wa ha ne ha nti me tino mo twa no me nsa ntokwa brane ne ntawantawa ema ne humni sui enam so ema apolisifo ne asrafo bambofo dodo no a ebe bodom pem se de ebe ya obebo nipa ene ejapade ehuban. No, hold it. What can you do here? No, hold it. You hold it. Hold it where? Hold it. Na me ho na wo hwe no ye fancy ye esanse ye de mpense mu bro ye wie ya ye besa akwa akotoa so na watumi ehunu de kokosi ye Gideon Hena Herbal Center ya wode eye omintimiri mixture ene eye candy mix ena afa gido mala mix o madaro man ye de bre won pese mu brenie na enei me wo hye kede ma hene happy birthday ne na woda edwumayefo amu Afrikiko River Front ye wo akosombo anapenchi asoro konkomamo adwoanhira wo se memma eye ode ne ho kwafo akoto memma ne tirinkwa esanse nei o ma confirm no akwamu hene wo koforedua ntina nana utirinkwa ankasa Lucky V mixture Lucky V care mixture da Roma na fe NIB na ye de nei yempense mode brewo Lucky V mixture se men ka chiro se bomodi a na etu anama opa titru ne ma ya mo wo haw wo mo ba ho ni nyina no ya de a wo mo adaroma na ye de brewo na fe NIB ma me fa na me ho no fa nwie na fe ye koba ye tumi e de NIB for any Lucky V mixture numbers no e de atudwa na ye de mpense mu de abro ye basia atena wa asomdwe mu a enye dia ye hunu ene owura Kwame Noah a oye won a woton bayire ewodwane so echema no ono nso ekyerɛkyerɛ ye ensemini na ye mpanyifo ye kuafo no mu di bayire ba mu di kɔ ba bi fufuro ono so na ye etiti a ye di titi konkomafo nti ye dia haye mpanyifo ni decide say ombekwa akosra info no na omumma ye wahana yenye bayire ejuma sa time na ha nyina ye bush na ha yesi wunkwa umbra ha untumi ye de untumi mba nti ayinfo ena di ha ma ya mpanyifo no na ombe ye adwa no adwa no baaye no eboa ye kuafo na mo do bayire ejuma wo efiefie mu na ye do bayire na ebi a obeton no na ye asam obitimi ko se obayire di ko se oba beton na odi ska bro okwa omba enam se dwe ya banti no ama
ekuafo obi dɔ na onye bare a ɔde ba ha sɛ ɛba no asomdwe ensɛm empɛn bebree no wɔbɔ wɔn ho mmɔden ɛda na di sɛ wɔtena asomdwe mu atoa wɔn dwuma ne wɔpa adi a wɔredi wɔ hɔ ɛso ɛwɔ asomdwe mu enipa ahodoɔ ɛwɔ nkyerɛmu ahodoɔ ɛwɔ dia ɛrekɔ so wɔ hɔ dagomani na awia dagomani mu ba fom ɛna umabruno dagomani no kɔka kyerɛ ne yankofo sɛ ɛyɛ konkomafo na ɛyɛ den ɛbruno enti na ɔbɛn ne sɛ ɔmo bɛba bɛhwɛ sɛ konkomafo bɛn na ɛbruno yɛbɛban na maame bi a ɔyɛ konkomani a wɔtɔn aduane ɔmo apagye aduane na ayɛ den ahwe ago nti ɛba asa no na yɛn mmerante bi ɛyɛ sɛ ɔmo kɔ bisa sɛ na adan na bibi se a ɛyɛ nyɛ kasa ɛyɛ sɛ mahwe ne ma na ayɛ den ago ɔhɔ no na ɛsikɛntwa start yɛ Abdullahi Mahmoud a ɔyɛ twerɛtwerɛfoɔ abɛdi akyire ɛwɔ Old Fadama community ɔmasoɛyɛ hɔ no ɔno nso ɛka nsɛm no ɛwɔ sɛdeɛ osi ho no ɛwɔ deɛ a ɛrekɔ so wɔ hɔ no ɛyɛ dagomba ne bi na ɛkɔ wia ɔbi cylinder na ɛnyɛ anakorɛ na saa dagomba boy no ɔyɛ hɔhɔ ɔnim sɛ na kwan no siteɛ nti ɔbɔ wura saa kɔna no ɔna ɔmo si gyilɔyɛ ɔna ɔmo kyi no ɔmo bu no papa ɔmo prapra no adeɛ kyiɛ na ɔmo nua no baayɛ sɛ ɛyɛ na ɛyɛ mpanimfoɔ na ɛwɔ ha nti ɔmo bɛbɔ amania ana ɛho sɛ na ɛbɛyɛ asɔlve case no nti ɔmo baayɛ na yɛkɔ frɛ baabi a ɔmo bu no no efie wura no na yɛ bisa na asam na ɔmo si ɛnura na adwo na ɔbɛwia cylinder na ɛsɛ ɔnyɛ korɔmfo ɔyɛ hɔhɔ nti kwan no na ɔnim papa nti ne saa tam no yɛ nyinaa yɛtena ha asiesie asam no na efie wura no si ɔbɛpɛ sika bi ma ya treti yɛ nua no saa nkɔmbɔ baabi antakɔ no siɛ no saa nkɔmbɔ no na yɛwɔ na yɛ nuafoɔ kunkwamafoɔ no ɔmo si ɛnura ntakɔ no siɛ dagwamafoɔ no bɛbubu ɔmo dɛm na ɛsɛ okay nka ɛba saa community office a ɛyɛ 16 trap na ɛwɔ ha nti yɛmfrɛ yɛ nyinaa na yɛntena ase na yɛnsɔlve saa asam no ɔmo ntumi nyɛ abɔtrɛ ɛnto ɔmo bɔ ase ma yɛnsɔlve asam no ɔmo kɔɔyɛ akyire na ɔmo ni police bɛyɛ sɛ 6 ɛbaa ha Jamestown police for menim baako koraa din ba me ho baako a mehu ana ɔmo baa ha me nua baako wei ti office no ana me nua baako na ɔmo kyi ɔmo kɔ Jamestown police station ba na kure ɔmo kyi ɔmo no ɔmo statement ɔmo si ɔmo nkyi ɔmo save ɔmo life because ɔmo si time a kunkomafoɔ baa ha na ɔmo si ɔmo ma police foɔ no tɛn ɔmo hu kakra na ɔmo akɔ me nua mmienu no ato office no wɔbosomi akyi a saa ntawantawa esi wɔ dagomafoɔ ne kokomafoɔ yi ntɛmu ɛyɛ sɛ abrasi kamea yɛ sɛ kokomafoɔ no ehu kakra abɔ wɔn nso wɔhaw ne sɛ wadan yɛahye wɔn na saa bere baabi a wɔbɛkɔ akɔtena mpo no yɛatutu mu a ɛno nti wɔsuro sɛ wɔbɛsan akɔ hɔ akɔdu wɔ dwuma ɛwɔ mu sɛ yɛsɛ asomdwe abade nti ɔho me nua wei ɔyɛ kunkwamani nti ɔmo si aha kunkwamani baako bi a ne hɔ deɛ na ɛnyɛ anakorɛ nti obi a ɔwɔ ha ɔyɛ kunkwamani bi a ɔpɛ sɛ ɔmbɛyɛ adwuma ɔmbra na ɔmbɛhyɛ ne dwuma aseɛ yɛne ɔmo nni ntakwa biara na metɔn polisi store nneɛma a metɔn obiara ti metɔn a me ne ɔmo atena bade si saa na me akasa me na me wɔ nɔf na me nua na wɔ hɔ yɛ sɛ me nua kɔ adwene abɛtua me na me sɛ sɛ me mɛba abɛhwɛ sɛdeɛ na ma no saa yɛ ɛyɛ te sɛ adwu kakra nti no yɛtumi ba abɛyɛ kakrakra ama yɛyɛ yɛnum ɔdeɛ ne agyi kakrakra na me wɔ adwarem nti me pie baeɛ no na ɔmo anya asa me sɛ ɔpono awie nti ɛyɛ saa no metumi nyɛ hwee bio nti ɛno ansɛ mesome ndwane mfiri ha ka yɛ ho na wɔtwe sɛ nnɛ berɛ a yɛde na me wɔ hɔ dwumadie ɛbɛsan aba wo kwan
Empire ball say ja no for sense me nyina betimi abawie because if you do not be piem won kran na agbubulu so mo te so asomdwe ni ho abe hadwene eno nti na ye fe na si for me ye ni ye hwe ma ne ma ye ekoso ho no ntumi mrase